Ena nyumere mede nchiama obibiara obete Benard nka ene anyumefan. Minisa twira mpo Nyankopon ne bammo ne nahoden ahwe wo so hwesopa ama adepa achin. Mami papa me nua brante a wote Benard nka. Ewo bra ese efatem. Emla wo sabe ka video we nyina no. Tenase. Na frɛ wo nua bi na ontie asɛm ne ye. Enoma bebre adi ye nananom nya. Ama na aba beto ye ne. Still no. Odi a Christopher ankasa na odi yenya. Hwan ni ne tamfo? Kwamba ne yesu na ofa obehunu wo tamfo. Biara mpese ne tamfo ebebene no. Na nipa a wo ne nam no uni se oye wo dofo ana ye wo tamfo. Me ba be kire enoma miensa bi wo Awurade Nyankopɔn asɛm. Na makasa de atuufo. Awurade Nyankopɔn nipa odi kambo na asase we so eye Adam on Eve. Na adi kana bo Lucifer, ba Lucifer na ye spirit. Na Awurade do Adam. Na Adam ne beye Awurade tamfo. Ana Awurade ani naso. Awurade di wiase agapade nyina hye Adam sa. Ba ade ba ko pe sei. Awurade de Adam ntochi no. One Adam ko homa ne hye Awurade. Nipa mienu ntimi menya wo tamfo. Ba ko pe be ye wo tamfo. Na akreti aka ye. Abraham. Awurade do Abraham na oche Abraham ba. Na Abraham ba Isaac benyini ware. Na oba be ware no. Abraham se monko pe ba amra me ba Isaac. Na mra oko asema Abraham kan ye ni tie ni haye. Onua we Nyankopɔn asem. Abraham ka kire ne nkoa ne se monko na kwa mo woko no. Monhwehwe kuro no mu. Na mumisa. Na mempese mo befa Noah asini eden Abraham ama Isaac aware. Onua dofo tie mi. Ma unhunu utamfo na wa hunu kwana befa so a obene benante. Ena no pay na me yade bi na Awurade okasa kire me. Na me ka asem bi se men kamenya me ware a nka men ware konfo ba. Ana men ware me animi ba. Na omra me fie. Na obewura me fie wa na ma hunu se me snake aba fie ho. Me tamfo aba ho. Nti every 24 hours matima abompaye. Abraham onam se oka asanti no nkware kohwehwe Rebecca ne de ne baaye. Na omuhye Rebecca mo de ne baaye no Abraham adwene ye ne se anya angel. Dia ne bekoso ma Abraham ye free ne ho. Enti Rebecca ne betichi ne ba Isaac ma ntafo a omontetim no Rebecca betete ntafo ne mu. Ekoso wo me no mienu. Enkanka awarem enamfofom enne bio paware a opesofo ba ne aware ba okofa sofo ba de bae no demon di na chinti no oba pra enye yie oni se awura Nyankopɔn fie. Me kasa kyerɛw se nyame akoa onua enne bia pese one ne dɔfo ne nante. Ena nse nipa wo ne nam no wo se wo dɔ ne ntino wakoma dane so ntino wo ni se ontimi nya obone ono no di obone wo sumu. Let me tell truth for you today.
Ono na odi wawu in the secret. By wouldn't one home pie 24 hours. Wouldn't say where ya me mame, where ya minia, where ya me offer. On timini bone, I want to tell the truth for you. On in your enemy. Say Isaac. Papa mani hunu say bana okofa na ma Isaac no. Onimba bia ofri. Nti almost start bomb pie say. Bai betima akoye Noah asini. Enti ya mampaya enka jabi sofio ma Rebecca mumuye no entima amana mpie. Meno mienu otuye. Anopai na mimprichi ba na menkoa na midi nkomo efo Awurade nkyene. Enna asofufuo hunamane ewo omu awarem asofufuo sunisuo ewo omu fiem asofufuo ma ediawu efuri se nipa ni hunu no oni nse ne ba ne yesofo ba ntini ontimi ni bone sofu ni nse ogina public preachi enti ba na akaware no oye Kristo ni ono no odi ninya enna nipa bebre oware a wose me kwa akaware asori fie na wedi ye Kristo ni onua wetwa 419 na aburso amana yes 418 se wo hunu ye na woto Kristo aware de tokone ye na ukofa ashawoni na wuni se wedi agina lol kwane ho na osi tutu we agina lol kwane ho na obo sibra enti wedi amede nabado me baba sachira no enti me be bone hompaye 24 good hours wabra bobe kwa animu. Because uni say Satan will feel. And no mabi ekosu wo wiase. Yenim akata yeni. And then nipa de sani beka akire wo say. Se o maami betima kuwa. Ana wunua bi be yewa nka ono ntifie. Hwane ne na akukọ abomono na akukọ bana ntakra ma ne ho no obekunu dia ye nkwane hwane na ntwie kese ho na akuna ntwie a omo akunu awo ne nne ede na ye nkwane da maybe sa question tinase take message no one pa wine na yibibi frim na fabo obra Awurade se menkasa nkyere wo no bi ahinta wiase omu nya nipa mane mieso na no na pie wa asori fie eno na pie wa yankuom eno na pie wa abusuam hwane wanimi ni awono ne to nsadidi no Awurade Nyankopon se nipa fie ni be ye ne tamfo suro ni ya obenwo aboa bi beka wa na efiri wontumam ba ne ya yafrim ya hwehwe ya tamfo wa bontene Awurade nhyirawo Awurade Nyankopon ba de ni se oni Judas nenam ni sikasam hye Judas nsa Judas ontimi ni bone ba Judas no ko Yesu Awurade nka ho meto aso wa part 2 nti follow me no be cheche na obete no bi ase follow Benard ewo YouTube na wa follow my Instagram Facebook ubehia me ho sani ya wabara botie biaro se wo follow me message ya onua ubesachira na ubenya nipa bi na ubenya mpaboa ahye wo hye mpaboa so to atu mama mpaboa na ehye wo no ubehunu se de to atu no beto akone na wato brand wo dia fa atechim na ateche ne engu enoma hinta ibebre Awurade simi mie bi enoma bi so nkyerɛw maame papa ena nwumre babia wo biara Awurade nka wo ho Awurade ema wakoma a odi be follow me Awurade ma wo nka ka hwehwe machi akwane na Awurade ma wakwankyerɛ ebetima boa wo a sikanim wontua sika na ubehia mo YouTube na mama wo kwankyerɛ a ubetindi aba obra na wati asɛm a ubenya aba afrim enye wo asɛm hunu ebe yɛ mfaso de menisa Awurade aka wo ho Awurade ne wo ntena
awurade animonyam ɛntɔ so adeɛ biara ɛdene ma wo no awurade ma no nyɛ mmerɛ ma wo sɛ yɛaware awurade mie kwan ma wo adwumasɛm awurade mie kwan nea wɔhwehwɛ ne wakoma so no 2020 yɛ kwawie na 2021 awurade nhyira wo ɛwɔ adom mu ɛyɛ mo somfoɔ Benard Asante nie awurade ne mo ntena daa ne da nyina adom no mu nti amen